Wo sɛ adɛn na ɛse deɛ? Adɛn nti na kyenkyerenkyene a mode Bawumia ɛɛba yi? Asɛ mode Bawumia. Dabi dabi tete. Kyenkyerenkyene no ne deɛ. Masa. Sɛnea Zuba Zuba ɛka sɛ wei wei ha no ho wei ha no ho na mo nyinaa no modidi mo ho nkɔmmɔ. NPP ne NDC deɛ ɛyɛ nokorɛ. Libya bɔga ɛnɛ nya abotrɛ paa ma me mfuro. Mate poso me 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 kasa. Ɛyɛ adwintwa ma me kasa. Me nkasa. Yɛwɔ Asante mantam yi di. Na ɛnokorɛ sɛ mode Bawumia ba. Asase so nie no. Ɛnokorɛ. Ɛno na mpɛ sɛ mu yi ano ma me. Ɔdɛɛ wo sɛ memusa wo sɛ. Sɛ tie asɛm a ɔka no ɔse meyɛ Bawumia me support Bawumia. Ɛnokorɛ. Tie ne ye. Tie ne Libya bɔga nya abotrɛ ma me na memfuro paa na atiefoɔ tie ne ahwɛfoɔ hwɛ yɛ. Mate. Ɛnhyɛ wɔn sɛ ɛsi mfie na bia Ghana mfie na bia yɛto ɛɛ aba. Na wowɔ asa yɛwɔ Asante mantam yɛsɛ ɔbɔfoɔ ne deɛ ne nam ɛhɔ akwa so. Saa mmerɛ yi NDC foɔ na abie wɔn nomination wɔ bakuru so. Ɛna yɛhu sɛ mebaeɛ koraa mate sɛ yɛsɛ nipa ɛnan ɛna akyire. NPP foɔ mbie nomination. Nti sɛ wo make statement sɛ adɛn na kyinkyin a kyerɛ sɛ ebi obi NPP foɔ neck akɔ akɔhyia sɛ yɛ ma obiara nkɔntɛse Dr. Bawumia. Yɛte nipa asimasi ɛna ɛba ɛna ɛka sɛ kyinkyin a pakyɛ ɔte ase. Nti sɛ NPP bie nomination na obi gyina ayi ne ti na obi kyerɛ n'adwene sɛ obi obi a wɔ ne right. Woka asɛm bi so ɛyɛ Bawumia yi ɔma ɔnyi n'anim. Ebi ɛna afei adɛn na wosɛ yɛ kyinkyin ɛsɛ yɛde ne. Zuba ne se oh that na saa na moyɛ. Zuba asɛm so abɛka ama NPP. Zuba se ne nuanom ne mo. Ne bi abɔ ka tie. Ɛnyɛ Zuba asɛm ɛna ɛna NPP fo ɛde yɛ adwuma o. Ɛna ɔna woka biribi sɛ o anaasɛ wansɔpɔto Bawumia a n'adwuma bɛwɔ hɛ. Masa. Pozo. Wuni ubi a wuni wuni sɛ libi abɔgɛ yanante akyɛ kakra o. Oh yes. Oh, yes. Yeah yeah yeah. Wote aseɛ. So wɔn nsɛm a na wɔn kɛn mfiri sɛ hɔ na yɛsɛ peke nneɛma bi esua bi. Me ma adwene mu no ɛnyɛ mfomsoɔ. Me adeɛ baako a mempɛ ɛyɛ hypocrite. Datwom. Ade ntia. A na nyɛ atwom yɛ. Adeɛ a Bible na woka agye ntia no wonkɔ asɔre ana? Ah, wokɔ asɔre? Wokɔ asɔre bɛn? Menkɔ asɔre sɛ. Ɛna na nano na wokɔ asɔre na nano wote ana ne gye dɔre kɔ denden. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, mesrɛ wo to aso. Mesrɛ wo to aso. Wokɔ asɔre a Bible mesrɛ wo to aso. Nyɛ. Mm. Na me ba ɛno ne yɛ gyina na wobisa me sɛ adeɛ ntina. Ɛne kɔbisa de ɔtwerɛ Bible no ɛ. Ɛsɛ bi ade bi obi wɔ biribi pɔtee. Ɛnyɛ ne sɛ. Wowɔ yi. So wowɔ yi ebi a wopɛ obi wotaa obi akyi pɛti wonyi w'anim esum ase na woyɛ ɛnoɔma wo ho hu kyɛ obi a obeyi n'anim sɛ ɔpɛwe zuba ho ka sɛ metie ne yie paa sɛ wotie yɛ maame no hɛ Gloria NDC mu ɔmo a ɛsɛ ɔmo yɛ mmɔbɔ bidi awerɛhɔ ma ɔmo mm. ɛyɛ NDC Ashanti Regional Women Organizer Gloria Huze ɛne yɛ papa Kwabena Dofo ɔwɔ pɛ ɔbɛ nyina firi adentia ɔbɛ firi NPP mu NDC mu adentia ah wobisam sɛ adentia mm. wonim deɛ ntia fɔnka ɛbaeɛ fɔnka games ah hwɛ masa NDC party mm. yɛka NDC party ɛnɛ yɛ ɛyɛ ɔbɛnpanyin dada Rawlings o wɔno ne yɛ ne mɔwerɛ nyɛ saa na ɔmoka no mm. yɛ so ɔde ne mogya saa ne yɛate no sɛ yɛde ne mogya ɛna ɛsɔɔ ayi ti party no gyina nna so ɛkɔduru baabi de asɛm na ɔmoka ɛ ɛsi edu nkatia wɔse kraman no ɛyɛ ayɛ de yɛaka na no atum te sɛ ɔyɛ kraman funu Ontumi mpo biom. Rawlings kura yɛtumi ka saa asɛm yi kyerɛ no. Na Asiedu Nketia mɛ yɛ ayi o. Mhm. Na national chairman na nnɛ Asiedu Nketia bɛyɛ national chairman. Ɛna wowɔ yi w'anim ɛkɔ gyina baabi a wɔn nyina hɔ. Ah, obi a obi yɛ to a bɛwie wɔ ɛyi wɔn ho deɛ si ayi ɛɛ parliament. Sɛ Kwabena Duffuor mhm. yɛ papa mhm. ɛne ndc mu organizer wɔn ni mu a mhm. wɔn kɔ busa former president Rawlings yere ɛne Mutaka ɛne Haruna Iddrisu. ade Mutaka ne Haruna Iddrisu de wɔn kɔ busa wɔn mo saa ndc foɔ yɛ wɔn adwene sɛ wɔn de dwom ama ɛba na wɔn abɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛ kuro so mu bɛnya baabi agyina. Ɔrekasa no, na medi a mewerɛ homa no. Na ɔyɛ biribiara na ɔpɛ sɛ ɔnya sympathy vote. Eti wɔyɛ a na wahyɛ da deɛ ɛndi ayi ɛɛ ayi ɛɛ ɛɛ NDC Nana Addo Dankwa Akufo Addo amamuo bɔne na ɔde abɛwɔ mu kakra sɛ ɛbɛyɛ ayifoɔ no adwa NDC foɔ no bi adwa no no ebi firi hɔ. Na sɛ wɔ national women organizer na ɔkyerɛ ne support sɛ ɔde kɔ ɛɛ ɔkɔ support obi ɛn wɔ ɔ ɛɛ former MMDC na ɔmo turo support sɛ ɔmo de kɔ mɔ obi a so ɔnso oturo support ɔnyɛ mistake sɛ deɛ nam nua Zuba ɛka yes me ne ne yɛ adwene on politics na yɛyɛ no yɛyɛ politics a yɛnte adeɛ no a yɛyɛ no sɛ deɛ me nua Zuba ɛka yi kyɛ sɛ ɔradofoɔ deɛ ɛsi akura wɔsɛ maka me nwee sɛ ofiri kumawu mboa nti kumawu deɛ asante kasa ɛyɛ abibɔ ɔte aseɛ paa nti monka nkyerɛ no sɛ akura wɔsɛ maka nsomwee nti saa N'abrabɔ a watra ɔma awie sei mu abɔ no nyinaa no, NDC foɔ ɛbɛma saa nneɛma no nyinaa. Tufi sɛ ɔba bɛha no ho ti nka onyae. Oh, masa, ɛde asɛm na woke. Wode woatie me nua Zuba tena ase tie nsɛm a wɔka. Mhm. Sɛ wɔahwɛ yi a tie saa nsɛm a wɔka no. Sɛ wɔahwɛ yi a yɛ papa Kɔrandofo. Ɔkɔgyina unit committee kura ɔno kuruma ɔnya mu. Akonya tɔ fie deɛ wɔ sɛ apedeɛ ba ho. Ɛna mɛmɛ kyerɛ wɔ sɛ tie. Mhm. Wɔn mo hu ne saa o. Ah, na wo ni mpa akyina akɔ akɔ pra adeɛ o. NDC pa akyina akɔ akɔ pra adeɛ o. Ɛna mese sɛ ɔnim a, ɔbubu sɛ ɔmo ara papa a ɛnam no so NDC baeɛ. Mm. Deɛ de yɛ ɔne ne yere. Ɛyɛ abatoɔ bi si yɛ o. Deɛ de yɛ ɔne ne yere. Wɔnim a wɔnkɔ na wɔnkɔ frɛ ayi ayi ɛɛ ɔnam mutaka ɛne ha nna aduru so. Mese yɛ papa Kwamina Dofo wɔne NDC Ashanti Regional Women Organizer wɔn ɛyɛ ɛɛ wɔn yɛ me medi awerɛhoɔ ma wɔn. Ɛkwan a NDC foɔ ɛde wɔn bɛfa mu mmerɛ kakra ni no wahwɛ wɔn pɔli ɛyɛ amanyɔsɛm ɛnyɛ wɔn dɛ wɔ amanyɔsɛm sɛ wɔn de wɔn ho kɔ akɔdwɔn amanyɔsɛm da. Wɔn hia dɔm, wɔn hia dodoɔ. Wɔn amu. NDC politics wo hia, wo hia, obiara wo hia. Nti wontumi nyi nipa no nsi nkyɛn. Masa. Nipa wo nipa atina wo ka ho asɛm na nyɛ Ghana NDC. Oh, sɛ sɛ yɛba democracy. Libya bɔge. Yes. Ɛnyɛ Ghana NDC. Democracy. Na na wura ne se yere no de ne saa dɔm na ho hia na. Ɔkɔɛ ɔma ɔma ma ne nkrataa no bi. Ɛn wo se de wayɛ dɛn? Dr. Kɔmnadofoɔ kɔɛ ɔma ma ne nkrataa no bi. Oh, masa. Mhm. Asɛm a yɛ kɛse Zuba yɛ kɛse wɔse wɔn no deɛ no deɛ wɔn a na gyegye sika. Mm. Ɛde kɔ tua ɛyi ɛɛ. Ɛma former president Mahama. But wɔhyɛ ase akasa no mhm. ɔsɛ ɛyɛ pa Kwabena Adofoɔ deɛ ne ka no bɛyɛ ne ka ne sika ɛbɛyɛ ɔnkɔgye n'adeɛ mm. ɔno kora see sɛ ɔnyɛ convince sɛ ɛyɛ pa Kwabena Adofoɔ deɛ no kora obi ne kotua ɛde maa no nti wɔsɛ ɔyɛ ɛdwo so ayi flabella mm. menim Sɛ wɔn kɔ ayi no, wɔn yiyi ebi a area bi anaa constituency bi afra bɛrɛ na wɔn yiyi wɔn nyinaa akɔ akɔfra akɔ akɔto aba na ɛyɛ ya. So wɔn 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 ho sɛ esi ti nti deɛ mímí pɛ sɛ mi ka ama ne kosi ne sɛ yɛn NPP foɔ no yɛ deɛ nyɛ no ɛna yɛyɛ hwɛ yɛn NPP foɔ ɛnyɛ no na yɛhwɛ. Yɛdeɛ yɛnya nneɛma kuro so na metee sɛ ɛsɛ ɔma kuro so no ara na bɔ nkwa nti na mekɔhwɛ edin a ɛbaeɛ mm. ɛhɔ a na mehu sɛ npp foɔ aka yɛ adwuma kakraa bi a ɛyɛ sɛ yɛ ne briki date because woyɛ dɛn a saa nipa yi a ɛnan yɛ abɛ yi mhm. wɔn mu baako ɛna bɛba aba abɛyɛ ɔkandini. Ah, de na mo expect obi na wa mɛfa form sana. Aha, aha. Ebu baako ɛna bɛba abɛyɛ ɔmo kandini. Mhm. Edin nso so a ɛwɔ hɔ nom a emu oduru mmienu. Mhm. Ɛyɛ former president. Mahama. Ɛne yɛ papa Kwabena Duffuor. Mm. Na NDC foɔ no akora akasa ne hunu sɛ yɛ papa Kwabena Duffuor. Sɛ unit committee koraa no. Pɛɛ Yɛn nua Zuba nsɛm a ɔka yi, sɛ union committee koraa no, ɔkɔgyina wɔ NDC mu koraa nyɛ adeɛ a ɔdeserve sɛ ɛsɛ ɛma no ba. Na ɔpushi no paa, afei na credit koraa no kakra no koraa ɛsɛ ɔnya no koraa no a, wɔsa agye afiri hɔ akɔ akɔ baabi. Na kyerɛ sɛ saa, if all things be equal deɛ a, na kyerɛ sɛ it's likely sɛ former president na ɛbɛ abɛwin, ɛbɛwin. Na sɛ former president ɛwin, ɛde ade na ɔ former president ɛwɔ de ma Ghana fo bi. Sɛ sɛ ɔnya nwini. Dabi, mese sɛ ɔno ɔwin a, ɛde ade mɛpɛ paa sɛ ɔmo to ɔmo kɔm primaries ne wie a, ɛyɛ ana ɛmɛ dɛ sɛ me ne me nua Zuba ɛtaa bi hyia mo, yɛ a mo yɛn taa mmra. Hwɛ, mese aba wei a yɛkɔ akɔto no 2024, me nua, it's about issues. Ɛno asɛm na yɛba abɛka o. Hwɛ, nyɛ former president ɛna ofiri aban so eduru baabi kɔ na ɔno nso so de n'ano to ɛdeɛ mpanyinfoɔ bi kama mema adwuma nyɛ bɔne so ofiri sɛ taamu a ɛyɛ ana yɛde ma amampanyinfoɔ no, nka bɛyɛ a nka yɛn mpagya mu nkɔ, ɛnyɛ bɔne, because ɔba a ɛbɛ dane amamuo no ebi afiri efiri baabi ministers ɛde ne akɔ ade no. Ɛne ayi paa a wobɛkɔ no, w'ani bɛba wo so wogoro nkora no akeka kɔ bɛyɛ 2 years anaa wayi adeɛ obi bia paa wobɛto bo ase, wobɛtena ase ɛyɛ bia no ɛkɔ. Wonim adeɛ baako wɔ hɔ no, obi deɛ Mate, na wode si ama me. Adeɛ baako wɔ hɔ sɛ ɔmampanyin dada dɔmama deɛ ɛsɛ ɔyɛ no amanyɔ sɛm bia ɔyɛ awie. Ɛnɛ deɛ Zuba ɛka sɛ yɛ papa kɔmradofo wɔnyini, wɔte aseɛ. Nnɛ sɛ akɔkora ewu a, ɛmfa akɔkora nni adeɛ. Nti ɔmampanyin dada ɔmama ɔyɛ aberanteɛ. Oh, sɛ ɛnna me ne wo kasa yi, ɔnya 70 adeɛ a years. Ghanafoɔ nyɛ mistake da, ɔmo nyɛ mistake da ɛkɔfa ɔmampanyin dada dwɔma ama ma bi mu. Ɛyɛ simple sɛ wɔba ma no si sumina so mpanyin kɔ akyirikyirikyirikyiri sɛ yɛ adeɛ a ɔba abɛyɛ Ghana mampanyin a, ɔwɔ 4 years, ɔwɔ 4 years. Sɛ no 4 years ne si wie a, wɔntumi bɛyɛ Ghana mampanyin bio. Wote aseɛ? Na wɔbɛyɛ a wɔbɛyɛ vice president a, ɔno agye tum sɛ the vice president a ɔbɛyɛ no, ɔna yɛ lucky vice president ɛwɔ maa wie mu a ɔsan bɛnya president bonus ɛde tototototo ne nneɛma, because ɔde ti obi nua na ɔyɛ vice president, ɔna ɔbɛnya president bonus. Ɛna from president bonus, ɔno ara bɛkye ɔno ne deɛ ɔn wosɛ fɛs no ne ɛkɔ wowɔ fufu asamene ne bɔdeɛ ne ayi paa wobɔ ntintu. Eti sɛ woyɛ a, ne ebi koraa no na papa pɛ sɛ ɔkɔ nti sɛ papa pɛ sɛ ɔtu kwan a, yɛdi ka wɔ ne deɛ ma no. Nti wɔn nso ɔdi wia ne bia kakraka wotu wɔ ma no ara no o. Kwaku wia de kakra wɔn bɛfra. Ɛno nyɛ wo fufuo yɛtwa ama wo. Ɛno deɛ, wo papa deɛ a ɛdeɛ ɔdeɛ nti wodi ɛno kora wie a, ɛtumi yɛ a wonim bɔɔl bɔ kora, tumi kɔ bɔ bɔɔl kakra sɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya ayi tim de aba bɛdi wo deɛ n'ankasa. Ɛti ɔno ɔnya bonus bi a, ɛno deɛ na ɔno 4 years na ɔbɛtwa ne nka ho. Mate. Ɛna bi bi ama me nfa si, ɛna ɔno ɛsɛ bɛnya 4 years. Saa mmerɛ no wɔsɛ ɔyɛ dwanfunu na nɛ no a wɔba saa 4 years wei deɛ wɔ, ɛno deɛ no ɔba ɔsa bɛpere bie mu o, ame ato na ɔyɛ dwanfunu na nɛ deɛ sɛ ɔkɔto aba saa de ne ɛma no ba na ɔba. Mate. Dwan ɛna ɔbɛ dwan porɔyɛ. Mate, ne din ɛde Benjamin Kingsley Kodua Pozo.